Otumfo Jimifo. Otumfo ye na wasema obi ampie no. Otumfo so wo ye yentima obi ampie. Akwa bia ye no ho se ono de kumasi ye ne dia ye nta no. Obi antumi nya ne hwe. Akwa ne si obi antumi nya ne hwe. Enti otumfo se ma obi ampie a ono wapie ene nam kumasi tanum. Obi antumi nya ne hwe. Ene onam tanum no okeka na adwen. E kira amanfo se wonam tanum. Obi antumi nya ne hwe. Otumfo antumi nya ne hwe. Brafo no so timi nya ne hwe. Abushafo mama yenkotie akwa na num nsem. Otumfo Jimifo. No, a man from Oshim Kevo. So a man from Oshim Kevo. A man from Kevo. So they are a honam one. Akwa obod. Obi ampie was so me pie. Brafo na mo so many nyansa na Jimifo. Osa brafo na ji. Mumbra. Logi ya wotwe wom. To me say mumbra. Some ba na mo dwane mumbra. Asiafo a Jimifo. Asefo. Otumfo Jimifo. Owe pa. Jimien. Ade me otumfo me tumi wo Asante region so. So otumfo so wo tumi wo Asante region so. Iti me ka obi abeda. Obi abeda. Fo me ni me nae. So ono de won now. Ebeda bi. Me nae. On that no. Apie ne nam kan no na jo 12. Che, osa brafo na Jimifo. Me ka. No obi akwakwada. Jimifo na ebeda. Yesema obi ampie obi anda. Otumfo ye aji. Akwesida. That's Asante fo Jimifo. Asante fo ankasa nyansa bia na omutirima Jimifo. Mo asefo. Chafo. Jimifo. Tina makwase afu we control mo. So mo Jimifo. Jesus. Jimie no. Abushafo. Akwana nya bold. Akeka sa asemu anyi na abushafo. About 12 Medasunam Street. I say about 12 for Medasunam Street no so. Pema bia ntumi nya ne hwe. Asa mo kasa sa akwa. I say mo kasa sa brafo no mo kasa mo ntumi nya ne hwe. Mo kasa me nante. On nante kuma sa tan no mo chini sa. Mo hia na mo dwane. Na mo bu ne so funfo mama. Sa aboa bi pa. Sa woni tumi bia. Ma Jimmy o. Akwa obod. Before we do mo so. Abera me Nanti Street ni. So Nanti Street num. Obi atumi nya ne hwe. Na wotumi e wo yeso. Na mo tiri na ye Nyankopon ye botrefo hene ampa. Ye botrefo hene. Akwa obod. Butu ya ase ne sesi ye. Ko butu ya ne mo kire. Emi humpo. So na abushafo. Nyankopon butu ya ase. Akwa obod. Eso wonam town mu anajo. Wonam senya fa na ye ho. So watini sa obi antimi nya ne hwe. Ka se embutu ebebutu. Hwe. Na ni nyina Nyankopon domo. Akwari so watini town mu sa wonam ba bia fofa hia. O si abrafo na abrafo lu dwane. Abrafo dwane o mu na mpaboa. Adan. Yene di na chi. Akwa wo bold. Ye wo so ono nko akora muntumi. Ono nko nipa ba ko muntumi. Udane. Jimmy no me nyina akwadeda. Ye Nyankopon ne boni. Tese ya yakwada ne de wo si ya Jimmy o. Ye na yakwada ye Jimmy ne yakwada. One onda. Masi ane dia. Tu wo chini unam town no. Obi anda ono de onda. Dabi. Me na me se commander. O ono na ekuro wura. Obeda asha no so. Utimi sha no so. No. Asefo. Aboa. Metimi de memeti. Nho asereo. So obi antumi fa ne ti. Enya yie. Metimi twa ne ti. So mo mbra metwa ne ti wonam taanum mo metwa ne ti. Na mo fa kwae de mo koye. Obi antumi nya ne hwe. Akwa wo bold. Abusia, am say oye video ni wie no start post to ni page. Tu kwa the page me dali page me no post. Obi antumi nya ne hwe. No post here me say abusiafo. Abrafo no so aye adwuma pepepepepepe. Pensima. Mo ye hwe de ato no. Abusiafo.
So what did you pay in your you must have book one dear. Who let me didn't say or no. The mammy did it and say video no WhatsApp or WhatsApp and post video no on the page in the page no did this WhatsApp post video no that same page and mammy do say no kwana because na me dindi was totally the first side the kura no want me eh abuwa o mabuwa kwana de eh mema ho so I was say mema ni town tie na hwe bi na age ne de no so ko ya esem eh obusia o mabuwa kwana rof emi won ebi da bi masa adibuwa enkonko ya esem wonim si ye bebu obi MP yesi MPA si mepie MPA mepie MPA si mepie esi ye di uti koya na de asem ye di kaka chem ma obi MPA so se meme ye bema mepie we ye bema si no obi ana da bi so they say wo di otumfo atem papa kura betima di na tem na ko di otumfo atem mo fa ni de man panyinfo abusia mo nya sa de no ndi panyini kwa so di panyini kura tem na agba otumfo no ma boy no ro for abusiafo ya ma say mo follow your YouTube channel no Young Money Studio mo follow your TikTok page no Young Money Studio YMS abusiafo ya ma say